And me buy yana me kwadwo ade asi ani wa ha se. Kwadwo me papa Dormaahene hye nneoma bi ase na meka. And me ka me papa me ka asem na akere mo. E bi se me tie aduanafo na wo mi. Sa. Aduanafo na wo mi o. Mani so hyehyehye ni ade nyina no. Aduana brade. Wo mo na wo mi. It imagine na yukufo moja ni aduana moja aka fry e wa ade baako you can imagine. Ti dia me dem kwa de tufo bo. Sa kokuduro. E wo he. Aduana no. Ana yoko. Ni nyina media. Nyasa. Sanity. Messi aduane ni. Amansi adumasa no free. Kokofu. Wo mo na di ade ho. Messi mo na ye hene wa amansi adumasa. Na fe ye ka asem no omuntie o. O kwa me papa wa ye di ade o ba me maame wa ye di ade o. Moja ni ade baako. Na ye na Dormaahene papa nyoma bi hyase na me say peace council for no wo he. Omo wo he. Ene ye se dia ya mrantie bi atoto boa boro ye bus mu asantefo ekwa ye nkuranza ne ye bana mrantie bi o Techiman atoto embo apa ebi na mo hwere ne mo moja ni ntimi nya ya black and white mo promise when I kept to less than 1 year ye to Techiman ya bo ne mo maso abana the Shasia can chroma say, and you may be a question, and Shasia. And come was a year. And the baby bones, and this is as I take the colonel to 20 move. Timuni move. Politics in Tiaus. I know. Casamo Kumase, much Kumase, a fitty. Adamine akra de akwaso nti woda usum yeso nti we no say na open wo efe ne fini ye shase insight nkrofo ana ye say na bono no mo nsore nti na ye ni ase 21st century sanioma we atwam ye wo suku mu ne yekobobo ne ade na ahye nkrofo a wo kwa ne pa obo wo ye de ba ne de fa he kosi and acquire challenge. You say Techiman form rantia soria, na ya train, camera see anymore, na ya say near, and your more santi for mobile, na you said we bane, a spirit to monso, or most kiss your money, or most send yes, you are banny base. Say ya, the peace council way. Me can't some no dada. Me can't about 6-7 months ago. Exactly. Sadia ya na Dormaahene sorry de bia wo ye the social media ni ade. Me de kaka chem se me ni bibia tia wo no na Dormaahene me papa na no no. Aduane ni me papa na no no. Ne mbom nneoma no a wo ye na politics. More fire. Yam fan to kwanto anwonafo ni asantefo ntem. Na fe yanka nkire ye nuanom anwonafo se. NDC na yemodia. Na se motuma NDC dia. Ene oba obepagya anwonafo. Kofi awo no mu na hyase. Sa no mu ye. Afa omu ye no ade no ye ni ade. Na kyese ayi ye wie ye ni asantefo ni anwonafo ntokwa. Enso ye nim da bia ye togba siri sore ne santehene ekokon ntokwa ye de hye to ntem. Ye nim bi. Obi Oyere bibi boba wo na me na me hu no me kan ni omu dwuma atem ai temni kurasa mu me kan yi ye wi anwonafo ni asantefo de no ni ase ne ye mpekwan bi so ntebono no so fira asante ye no ma na digwa Techiman ye ko ho da bia omo so ba ha da bia Techiman dwa ye ko da bia ye ko da bia ye ko da na asi da ye ko eduru abo pa ne be da ni abakumasi abeto ni ma ko more fire. Obi Ohene ye hwe nneoma bi yo ko to sabo bi si unu aso a ye hwe nneoma bi yi se bibi ebobo per research eyero ade ba ko ha UN security council pan se tribal wall anhwe ye mre bi edi animu anchebia tribal wall be sa sori wa mama ho bebre so more fire. Ani ye tie ani ye nhia de ani ensemu funu nko a more fire.
Dormaahene akura baba Ko. ye say ne pe no ye ni ade wonim de menu mienu nyina ye di ho nkomo sa politics ye nya te bonofo ni firi asantefo no dia ye beka kire omo sa ne yesese ye MPP ba so dia wo mo pagya asantehene nko a etie ne mo nkoto aba ma NDC mra no so mepagya ye nso bi More fire. na ma bonofo ni bu afu na Dormaahene shase ya so wo kon traditional to me papa no nya traditional to kwa no ho enya no kore Enya sa. wonim se de ya hyehye na nsesa Sa pepe. se bi mpra sa se wo pese wo ka bonofo nyina bom na di mo so a eno so wo ho betimi aye Yes. there is nothing wrong with that na ne kan de bom na di mo so Ko. asantefo na ahyehye wo mo de no mo se mampɔnhene wɔ ha deɛ hwabenhene bɛ wɔ ha nsuta bɛ wɔ ha na yɛwie ne nyina na agona wɔ ha na tepa wɔ ha adwo so wɔ ha deɛ ɛneɛ deɛ yɛde ne bɛdi anim so ɔno na yɛyɛ nyinaa yɛwura no ɔno ne santehene na yɛwo deɛ biɛ na ntɔkwa yɛ deɛ ya ɔsɛ wɔda bi buroni baa sɛ the highest tumi a mobɛtumi a ɔkopae ɛyɛ paramountcy buroni baa ne yɛwɔ yɛ ahemfo ne yɛwɔ kings wɔ ha anu wɔn si da bi se yɛte wɔn a Queen Elizabeth ne Queen Wanwan ne King Wanwan wɔn yɛ king ne deɛ ɛne abibifo yɛ ma mo kwan ma mo nya king da eti the highest authority a mo betumi anya ɛne si ɛbɛ from paramount chief na wagye ɛnu atum More fire. tika na Dormaahene me hu yɛ yi suma Ko. ɛne ne mpɔtam wɔ Techiman na anu wɔn di nkɔmɔ mo sign pact Ko. sɛ efiri na ɛde kɔ ne sɛ ɛne mo ma mi ni mo anim Zem. there is nothing wrong with it. Na sɛ wobɛyɛ wo deɛ saa deɛ adɛn na ɛsɛ odi kan ɛyɛ na yɛtutu bi wo ntokuro ne yɛbɔne bi wo ne yɛyɛ ansa deɛ atumi ayɛyɛ deɛ ne saa ɛdeɛ bɛnya More fire. asantefoɔ na ahyia na ɔma akyekyerɛ ɔma deɛ asante kura ne wanya ɛne deɛ ɔka meseya no dabi asante ne wanya sɛ dumba wɔkɔ wɔka meseya na Zem. ɛso ɛyɛ asante ni Zem. Kobi Zem. yɛhwɛ bi yo Fire. na ɛhyɛ aseɛ no ɛba no ɛnɛ me nuanom asantefo meka kyerɛ mu pɛn Ko. wei no a moayɛ ne yɛ nkɔmmɔ a modidi akyiri sɛ ɛne yɛn nso yɛ kɔtetɛ ne yɛkɔ ho hia ka mofa mpɛpɛpɛ baabi nto yɛmpɛ baabi nto wade yɛmpɛ baabi mfa nto ɛnyɛ deɛ hia no no moa mo mu bi nso na ɛbɔne ho ntokuro More fire. moa mo mu bi na yɛyɛ sɛ duimba ɛnɛ sɛ duimba ne spirito MPP foɔ mapa Papa bi. na me sɛ politics na esie na muhu no More fire. ɛyɛ politics More fire. na yɛntumi nkase yɛbɔ santehene wo ban Ko. na nso nipa a da bia yɛsoma me yɛkɔ frɛ sɛ kɔdidi santehene atɛm no saa nipa ne nam sɛ moyɛ Mo ne adwuma ne ko nakrana. ɛne meka asɛm akyerɛ wo More fire. santehene kɔ ɛyɛ yɛfra deɛ sɛ UN ɛkɔ ma speech ayi wɔ yi fa UN speech no Teacher. Okay teacher kofi yɛntie saa deɛ teacher yɛntie saa nkɔmmɔ yi meba na yɛdi nkɔmmɔ bi yɛntie. One of the core strategies accounting for Ghana's success also lies in building effective partnerships at the national and local levels to address crisis. Hence, the importance of Sustainable Development Goal 17. Ghana's National Peace Council, which is an independent statutory body for peace, seeks to prevent and respond to conflicts and build sustainable peace in the country. Throughout multiple election cycles, the National Peace Council, acting in concert with the regional peace councils, has facilitated political dialogue before, during, after elections to ensure peaceful voting process and to diffuse political tensions. They have also been particularly instrumental in the peaceful resolution of some of the country's conflict hotspots. In all these initiatives and peace-building mechanisms, there has been strong collaboration between traditional leaders and state institutions in advancing understanding, tolerance, and solidarity. Ghana's traditional and religious institutions, also represented on the National Peace Council, have served as agents for justice, sustaining peace, and building inclusive communities.
Indeed, in 2012, I got all the political parties to sign a declaration in Kumasi to respect and abide by the outcome of the elections. Ghana's peace-building infrastructure has proven successful, not only in dealing with protracted conflicts, but also in addressing difficult challenges preemptively, foster political inclusion, and avoid social tensions and conflict. During the past 2 decades of my reign, I have used my good offices by quietly but actively engaging the major political leaders to ensure a seamless and peaceful transition from one political regime to another based on the outcome of our national elections. This has invariably entailed holding tripartite meetings with the outgoing and incoming presidents of Ghana. This is very important because as part of the... Kobi, yentra bibia Santehene kan wa. Nehia pa wo. Na Santehene kan asem bi ese. Edru eye election 2016. Dormaahene lusu ye no. More fire. Ono Santehene ne gina mu se onyintum. Ana ogitum. More fire. Wo de yentia de na mwiam be kan asem akire. Growing democratic dispensation in Africa, elections have now been accepted as the only legitimate means of changing governments. Madam President, as traditional rulers, we have been consistently engaged in conflict prevention, management, and resolution all the time. Peace has always been a core value in African traditional societies. At the instance of the President of the Republic in 2002, I was tasked together with 2 eminent chiefs to lead peace talks in search for a peaceful solution to a complicated communal conflict in Dabon in the northern part of Ghana, which was posing a serious threat to peace and security in the area. Peace has been restored in the area, and a new Yana, the Dabon overlord, has been ensconced after 17 years of protracted conflict. This was a crisis with all the potential to escalate and spin out of control. It was every inch as complex as any of the issues that have given Africa such a bad name. Traditional leaders, applying time-honored traditional processes, demonstrated their capacity to win the peace. The resolution of the Dabon crisis through alternative dispute resolution has reinforced my belief in our old-fashioned and time-tested way of resolving disputes through dialogue. It has always been a core belief in African culture that parties to a conflict need to be reconciled in order to build and maintain social trust and social cohesion, and thereby avoid a vendetta or retribution from developing and escalating between individuals or families or in a society as a whole. In conclusion, I wish to remind us all that sustaining the culture of peace requires, among others, non-violence and respect for human rights, respect and solidarity among all peoples and dialogue between cultures, the linkage of peace to democratic participation and sustainable human development. Obi, onkola anu omo ye adwuma no se de biam ka kire wo. Teacher ne nasefo. Wo mo adwuma no bia ne se you voice timi ko be 20 minutes no mo hu. Da bia adwuma no wo mo kon no. More fire. Santehene ko UN. Ekoye eye speech. Anu obo so se 2016 aba no. Ye to wie owura John Dramani Mahama no ompe so obegye atum. Ana wono Santehene no eye ani ade. Obi meka nanano mo nkonwa mete so. E free sabre ne besi nne. Sabi yanuanom andisi fo ntimi mfa nche Santehene besi nne. No, I'm telling you. Freedom. I'm telling you. Omuntimi mfa nche Santehene besi nne. Enutina Santehene ta momode eye jenna no poku ekochia no. Santehene kan asembi. Yenti ade. More fire. The second. Yeah, me catch it and the NDC need to me and I'm on the mention as well.
Santehina sama waka ne se NDC free so a na omo ne manhia ya sa e so mo free so yi ye mehweme ye me no tuodi nya sa ntia me ne tuodi anya me na meka woluma na eka na go bi enya omo ne manhia ya aka sa asem na okoka na oyuwen no ana me ka kire opin se omo fanche no freedom obeka ya James Eje ni kwate ai chiame akasa na omo mfa nche chiame ebise na me ka chiame no a sabi ye ka Santehina no wasem a ye niam ye de si chiame why more fire eno ho ye Fred Dormaahene se ko kan bi kire no bi ni o ka kire o na abobba ba bi duru ba bi ya duru na se du imba sa so bo Santehina wo bind dia spiritual sa mo se mo bo Santehina wo bind dia na minim se mo ye MPP for mapa more fire na didi jane boni a ye nuanom na greed ye wo mo fa mo sinzongo ni ade a mo ye ne yi nyina ye nim ni nyina more fire ta mo MPP ntimi ngura mo na mo do mo wura ho freedom wanya dede na mo ye wo inside do na mbe hu ate obi omo suma me di Santehina tem abrante ya wo hye ne yire ekechire ne yire basement da bia bo twa bo Santehina ne bosumi akatu afi ba bi na ekọ omo a na etua omo na etua sedumba de ukoshia no airport last weekend no last weekend de ukoshia no won na di mu Techiman pa freedom omo na etua me se nyeso obi se more fire Santehina say wo mo ko position wo mo mehwese ya champe mi na ye sabi ye wura Joma amate ya wanko dabi when was the last time we see ye bibia Santehina mu a omo ko bie omo nko aya politics ya hyehyɛ ne deba ti na Dormaahene hyɛ ase no a ye bunufo ne bebre beto aba command precisely so because na Dormaahene ka to omutirim se wo moto aba ma NDC ni ade dia ene bebi num ba be pagya Baako bebi num so ba be pagya nyina eti bebi num beto aba dia bebi num kɔ ha na Dormaahene ne kan more fire me papa ne kan more fire eti me ka kyerɛ papa se so pese o ye politics dia ene ye ka kyerɛ manfo ne se me pese me ye politics so na nko yes ye hye kyire na aya ko traditional fight enso traditional fight bia ni Asante ne ebono no nto bia ni sa ko bi enim titimu nim Techiman hene yokuni ni nua pa ne Sante freedom Techiman hene ni nua pa ne Sante freedom ni nua pa moja Baako papa bi wanya aduanani ensi empai na bibi na aye bibi ni aye si aduana ya ye kan wo mu nua ne agogo enya sa wo mu nua ne kuma wunya sa wo mu nua ne ye asuminya enya sa enya de Baako more fire ti na Dormaahene wo ba asuminya nye ne nua ne wo mo na Dormaahene wo ba ye Friday say kuma wu nye ne nua ne wo mo na Dormaahene ba ye agogo ne nua ne wo mo eti nipa Baako no ane ne namu a afedi asem a akwasi ye ne yese ani achem ne Asante wontokwa achem ne Asante ne ntokwa ya de ya ni ho na mom ye kambo mo munya political capital to divide and rule exactly communist inferior tactics more fire mom ye hwe bibi yo Techiman for efiri na de kosa de ya mo ye no ye primitive more fire precisely atwam ho hia menua no mo Asante fo no so a mo ye ne ekwa mo ka mo fam nkura se mo ko pemito munyai fa so de so ho hia ya konto kwa agensa ase awie achicha mo bia ya no ba bia ene ye de ni nyina gu coordinates so sa bia wo de kwa kwa jento ya ko de akwaje de dia na ade kwaje ko teta bo da bi wo teta pabo de ase duimba mo ye ni ade na ye ko Techiman ya ko gina ho ana ye twen se be ma beba ho hia munyai more fire ase du eno ameni menua Baako ne mo nenam di nkomo very extensively MPP no an agreed ni ade wo ya fani ye ba ye ya nhwemo spiritual to MPP ni mo sinzongo alaba ye kwa ye nyina mo na mo do mo wura ho ana mo ba na mo gya mo ana ni bre na yi nti agya mo se mo kwa ndis nyasa na mse some bo Santehina wo ban dia ene nkrofo we na soma me ye Santehina de ye no more fire me na me ka kire
Empenifo na eka won masem na egbu won be say asem kese e ba be si afranka ensi eso anne obi nim eye dwonkukura ade ebeche so na ka hwan po na betumi hu say mabuni betumi ato ashopemfo opem so eso sa na so enya banisa de na betumi aya fa ho enu ti na dane de na ne bo asumdie hu de wu say ye man no ye hia asumdie ye nuanom anasa asante doma enna no ye ka ye humbom se Ghana fo prekope ena ye te ho no monti se ye sori ne maso ye ne katakata ne ade a ebesi den asumdie abaye man Ghana mu ana mpo na o man na fa ne to mapa e de efa ye humpo ena ye se na ka politicians ne so do hoji mu de na se na ba bi ewu e de amaye eno ena busia ye ka ho asem se bo asumdie hu de wo e fa kire wo nua no so ehu ne ye kosa asumdie ehu hie papa am asase we no mienu ye de yan asase ya de ne bo e de ma ye san moja na no hwegu de to ho de ma ye nti na so se ya mfa ne sa ye si be twetwa nia no menti ne se we ya comment mi mfa nche we ya comment mi mfa nche san se o ka bi ma mi nka bi amamu nti no wo ka me so meka na se da ne de nyina no ye de banso ene basabasa ne betena de a ene na ne bekọ ni senka fofie anto ata ne ti asembo ni bi mpo se ka sebi mano de simu na so pen so ho aka na ka den ena ye abusua etoji minum mienu ye hwe video we si ebesua de e de afre mu nto kai menim ne obetumi amatu atwa se yen a ye kasa fa ho yo se wa wo hwe mi o so pem so anampo se Dormaahene ye bia enim ne wo ye na so ye mo mpa ye so kokroko no ebebie ni han na company fo mienu yakoma na wono maka bomu na afi asumdie e wasante ne Doma afa ne tuma pe fami nya no sanso mfa ma okeke na mesa aka obiem sa aka de ku bi aka na ne kakra bi fa se na me ensan mu na je se ya to aba na ne nan ye nka ne sa ne nan na ya to aba bomodi na asa obeto aba e de ama asumdie aba tuma ne a wo pe no sisi wabrabo hu ne a wo pe oba wabrabo bekoyie meso me yesa na msisi ne mabrabo bekoyie na mitoma na at the end of the day no ye nyina ye betoma nipa ye pe oba obeboa ye ama o my Ghana afa ne to ampa ne ye so ye ho aha ye e wo ye man ye tim menkode teku anase mpo ankode mo kapre ban firi obi ho nkotoma nipa ensese mitoma na ye sesa so na wo so wo yo na eboa ye nyina na o my Ghana ye fa ye to ampa wo kwa to obedin betena wo fie at the end of the day no ye den ya be hu nipa odi nkunim eyago kansie Baako bedi nkunim wana aka no bedi gugu eyesa na wo se ba ye fa ne sa ne ntiase na o my Ghana ye fa ye to mapa efra no ne sem AHENFO TV official dane de na ye tena se sori so a ye de eja mumigidi ye pa se wo so wani je hu koso abosom de hu de wo eche unia o my way eye minna ye ne wo my wo so mo wo wani nipa na sade pa wo fia oye abusumde e na ye hwehwe ewiase hia asumde makrao